For anonymous for you and an Namswamia Bigna Sabin Akrofromhene Tisha Sabin Akrofromhene and Fiepe and Iwi. Yinan is an anonymous for one free room, not to draw edger any dwana any one more. Anonymous for one machine so dear Nabua Nende a snow and an idea frato woman you Namsen Penisa idea to a near and your own no ye nintino. Now it was set and penny for 19 year to row at the 4 Epuku cracker no munaji chi ebum you. Se ensin na fe womba na wono ayi wo he e wo Sabin Akrofromhene miankasa menana Osei Kofi ojo Otumfuo Brempon preko pe asona de se konkron wono ankasa ni nuaba e na edafom ya eye ne wo fani mpon pa e na ene no enu ntina e wo se oba na afi wo behwe na amamre ni amane ye se fata bia no ne wo faye wo ba na obeja ne kwan preko pe kwa enu ntina nei wohwemu a adehye wo Sabin Akrofromhene adehye wo asonabusuemu Sabin Akrofromhene omanfo edo nananom asonafo nananom a wonu fi yewra enei wodafom yi yewra Sylvester Appiah Kusi a dodo na afre se ofa Kusi wonu nyina agitwi ebusua enna enua ofase nananom na obia abahadoma ye ba behwe yi samri Urei edampemu a akoya rewosempa afi na ebusua ni twa adwawo nyini na won motwa ne achi na afiye won musu agya na kwankwaja som na afiye wo mogya no kwakra kopim se nananom bemma asona de sekunkurin so na afi wo mode na kɔ emusieye akɔpɛ no korabia e ma remfi se oye wode sekan enu ntiba ne sa yensie ne se adehye na se sɛde yakusabia kroto obi a won fra de hye ebusua mu a ewia ketekete na yede ne enam kwaso no yinim so ofira de hye ebusuam de ene na nyansapo kasamfonyini ebetimi asane ne madwemba kwaso aka akere mo se onyunu badwokra enwumere mu hono ansa na owrei yamano so na yakwa akopɛ no korabie ewo adehye ebusua no mu yenti ne nam so ama nyansapo kasamfonyini yakrukro ni akrakra yemfidie eri abepiemu ewo Sabin Akrofromhene hanoma ye betwa mfoni ni adi amamu bo modern na subscribe na share na like abra adehye omanfo ensorma ato santene na wono mokwa akoye yewra Wofa Kofi a anka edin a yede ma no ene Sylvester Appiah Kusi eno sambe nananom ena ato santene wono so eba no omeba behwe yewra yi eni achi na yebekoso na yaka yewra na bakwasem kakra de akere mo yewra anasa Sabin Akrofromhene nana Osei Kofi Otumfuo Brempon preko pe nana ena ama no kuntunkuni adi aguso a wahye ne che edi nyina bibie wo mu bia che se ne na nani abre ese tuntum no ena edi ahimfira eche no ena esentotonya kakra ena afei ahosu a yesenso enso enenam mu a nana chiri yesi so na ntwene ekedi na chigigigiga wo ba na afei wo behwe ne Wofa eni echikura ene na bibia ye bibi na bibia mote baida wo ma amana ama akese na nka asante amamre de na nka entoto na se ayense nanso nei no oba asante titru hade a Wofa ane Wofa ase no yemfa ni agro enu nti se nka ye ka ne akire mu de ne esan Nyansapo na ase madwemba kwa so ne ye de amomde a ene na nka nana Osei Kofi ye Sabin Akrofromhene ni Wofa ni mponda ho edie ene na bibia e wodo Wofa bia no ono ene ko betimi de ne nsesiri bo waka se eye ne dia amamre ene amane ekwanso afi no ohina nkasa ekohwe ne Wofa yi eni achi ewo hono
baby, so one thing, so I announcement, so I got this idea. I didn't acquire Senka or no dear. We have someone in here, Cassandra. I had seen the driver, set your traffic, Cassandra. I said, I didn't know what's me, I'm a chance. I had enjoyed it. So we be a man, how not is Canapa, what so we be a man, how not is Canapa, the balance of the person will be the so Papa, Canada for me, Papa. Other man is able to send me a bush and say, Woman will say, to our name and penny for Appiah. So be almost around my father area. Why can't you say a penny to our almost said every summer to see? Ofa, said the truth and Jeffrey said, Hinaka, said your son, say what folk of Bushia and some idea. And so, and come in anyone. Possibly I know you are not. Sounds in it. I must ready and settle to it. That's it. I said, you are for him. Sabi so okrasa o komasa asiachi okoya wa ma imo ya na enyo dan kotia achiam ya suma sema ni sabi so asasi amen ohene Wofa koti e ba ye de na wo se ohene ye na hyase bia wo ye enso asati se aduane se duru mu ni mo a na Africa te manse a wo ye ho hwea eyi anya ohene and so she say, you know, and neck, and was said, you offer him. Sabi so you done right. About ye, and you run or in it now. I must say, so what to buffalo, and now you could have abyss. And then find so a yaman, it just all by open. Or maybe to one in penny for you, I said, a money acquaint you, whom you done of a coin. It's more here. Then said you so. I said, Rubia. The Wofa and I more, yeah, said your song. I said, you got a charm in a betty, and one door him, and then you can. Or Nejim so, what you so. What are more big time what night? I know better, and yet Papa Sopra. Ya wudi ene situation ana yibuzu ebe na kakra mu ni ene ye ni ayinua ohene Wofa e ho dodo no okra se okwa ayesa ebe no fose se wo prade a enkontem ena le no bono a ani no Wofa da na chi nti ebusia tra se e ti se na and then the good to say, Ibeja, Inia, Appiah, and then what in the awful. And Tiaponia Moon and Kusua, Ija Paya, Fidi, and your cry, Fee Passas. I don't know, Monsieur Bruxenia Bushia, Abama, said, no crack, break a cranny, and a yawa, what do you know for Kusi? Caffrey brew with your house once. The Coba said, Okita Bushiansa, and no two, and among acquainting feet, and with our woman, some say, Omon train, not over. Other Roma, so Mujina one said, and from a bonny bee barber said, Sabi grew. A champion of our work, how many women
eba ye na chese enkomre nyina ani wa uma kwan ama busua akoye nhihye bia ene ana brenu asu se bija wo fa kwan onuma ye de eso mu ye bia na to pem woni mu kwan ana o mo hwe onu sese ye tenya obeba kwada roma eye busua pai bo se twidi ampo de na nanom beta wati di wa bedru eno so na ye hwe a onyame ato na nanom edi wa bedru efie asem ye so aya bisi mo foforo bia nsi ye eye wo fa ni ya kafre bi Brempon kafra ohne damas odamase papa se mahwe atutu bia se bi so ni dano fa kwa yewra damas na che madam mani ni be se yi madam gi dro yes Sabin Akrofromhene, Nyansapo Tv, Otumfuo Brempon, Otumfuo Bakunya ya Kawunie. Otumfuo, ayada na aka nkwa ya. Nyansapo Tv, Otumfuo Brempon, ayada na aka nkwa ya.
Abuja said them kind of cherebono, Ora Sylvester Appiah Kusi, Nimfoni, and a Muyi, or Yasun Yampa, when you come to try, Trabema, when a new ama, or Soa, a by Exenema, and out of Santana, Erisia do, a wound Timono, one almost so as a one must yampa, as a memma can tram one and penny, or Bob Moddy, na Ojemua, would the Egu Honma, any asymptotic, or any yere, Messi, Appiah. Kusi na yenka opanyin wasem kakra mfankyeremo said ye di tu dwano no anopa no na nanom ekotwa agyanwo anyini ekohwe wo no de hye ani achi na me di tu dwa ka kyeremo se enam so ye ode hye enti no enya de ebefa awia so emom no enyuna dwekora no ene ebekwa akopɛ ne korabe ewo ade hye asiye okunani masi diemamnie okunani anenso eso ate no wono ena bohu se odi animu a wabɔ no kɔbene na birisi bomu a wabɔ no duduku ekdi ekira empanyimfo gina wawa wo ba no ayare hosem sanse ɔne ne hia nante ye na akyɛ afiapem ankono aduoson ennan mu ena wo mu hia ye se yakohia baabi a enkomodie kura hya ase a ekɔwie seyi eno nti anigye ena wo mu di hia ye a enei akoyare ho ena baako edijo obaako ekwai mami nwura yewra Sylvester Appiah Kubi na menka no nsem kakra emfa enkyeremo na yenko yenim tiawa mu no owura Sylvester Appiah Kubi edin a na gya ne na opanyini yaw asante ene oba apanyini ya adoma won mu won a wo de ma no nenso enam ni panyi yo a obeyeye enti no edin ne to betwa ya dodo na no mfrense ofa Kusi wo no opepo bosuminimu a ebo bosuminimu mbom ena owo ofa Kusi September 23rd ebobo so ndan neto so aduonu miensa wo afiapem ahankono aduonu ensiemu Sabin Akrofromhene masia ya asa de maka yi na won wo no ehaya ena omo ewo no enam se nyansa ene ne ensiye ene wita so honhom ahofama no wo ede ma abusua ena afeyi kura no wo mu nti no eni pensi ne fom a wo mfa ni agro ofa Kusi ehye na brabo ase na obeye susudia ede ma nipa bebra obeye ejapa ene enapa na ebomu a na je se nipa ensin fom obeye dwadi ni mapa ni dwadi mu no okọ animu pa ena afiyi no nyamso emfania every asaka kra ekoso e beto so Kusi na oye obi ana ne ane na ne debi nso eye de debi na brabo obebo yi nyina wode akoma pa eni enweta so ensi ye honhom ene ka adibo mu a obebo aye ema ebusua eni aduanom ehoto mu ema refi na ema bese ma akoma edu no na owura Francis Sylvester Appiah Kusi na otosu ensia efri ni mofrase a wo hyase e wo twede RC school eho ena okoya akwaji school tete ya form 4 na na dwade ese de esi wona ni so ni ntie no ori form 4 no ye na dwen se obɛhyase na watonton eniema enu ntie adum ena wode nani echirima hardware si ebi ena na oton a ansa na echire no no obewura mu ewo ceramics a no so obedi sa adwa no a owura Kofi akosa ena eno so ehye ne nkranye ema obewura sa eye edwadie mu ema remfi se ne ho kani a friend Messi Appiah Kubi woni nyina Appiah Kusi won ka bomu a won konkodin a yeka se ekunu ene eyere dia kwasem ni
na wono mo ntam wono wo mo dan na di abroni be ka se wo mo ye epitome of husband and wife na enye asem keto akra nkwadanum na obo ade bodobodo tonsuo no obo wiam mo wiwo baduasa eje abanya daroma wode edum wo mo emu no onyama nananom be se edumienu a na yese enye asem keto akra ojo wo mo nyina na wo mo nyina so edo no na na ho fama na ode ma na busuenti oyire nsi ne fom ne kunu so nsi oyire efom eno nti na emma epie bu no so emfa owura kusi emfa no ensi fom kra owura kusi edurumre bi ema oye na dwen se obetoa na disua so a ni nyina na damfo a otunofo na nya damfo pado ho etore na e de se wokuani a wakonya akotokore woni ne eye adwuma kwa animu pa eno nti cooperative Ghana Cooperative College eno ewo trapatre eho eno owura yi ehase a owura ajeman prempese de meka no de yonko pa eno otunofo saa ampa wode ne ho kwaji mu eno okopie mu school mu enuma bebre eno niema bebre abodim bebre ekuo bebre ena wode ne ho ekotentamye ano so eboae nananom bi ena abepie ewie yi yatenase na yeye akwankwaja som na yede ama opanyini yenko anim abra yuguso a yekenkan ya adofo eba no nso ababaji akonya na won matanse marem se makase ofiri asona adehye abusua eje duduru mu na won mu efiri yenko anim owura yi ebo modern enya abodibodi abasobode ekrata anase orio school bro ni beka se o graduate ya na chese wosoro enya asem keto akra bodin krata ukura ye no na se wonya ye no na mu odu pa nim de a wonya ye no no eboai ema na bra bomu no etimi ekon enkan orio school wie ye no no na fe obeto so cooperative society na oye secretary ewo hono eno so ofro ya ekon nanim a dwuma so ene ade a obo ye no no ne enye asem keto a eno achi no obeye society manager CMB ansana echi obey Ashanti regional manager of the Ghana Cooperative Council na eno no djuma owura ye friend se Kusi eboye no na eso enipa afei ena Sabin Akrofromhene na Osei Kofi wodo ankasa wababa bidru ewie de eye kwabene ko jan pa ena yewrei wabo niti ne ntuma efra no mum na botire ni ko mu ade tuntum na nso de etua no no eye kokko afei sa wohwe de ubu ne nsa so efri na bakon wa eba na bache esoro ho no mo sede eko roni bekasa ne muscles e be nam wona eko ne metina ye bom no nso tuntum na edi ahye efri ehu ahabamu no na mehu ko janso ewom eti afei na obeji akonya na wahwe ama enema natimi akonkan beka se eye de ne naso pe na kese esi yento aso wo ofokusi to aso a ema wo bo adwuma etire san wo de nani HMO United States of America no ene wono kwa ne koye nam se no ye japa no sa ye napa no wo emma ene eyiri wo fienti no wo fa ne yire ene na busu nyina ma wono so de o mani kopie mu ewo ho no mo de kan nyina no enka asom wasem wo yobi a no mfa ne nyame som emfa ni abo eno nti Methodist asafo ewo man Ghana ha no wo di mu akotini yie pa na ho fama na doye ne ho mmobro ene sedi besi a kire amtoto nipa nan dia si yie no e ma ne ya akono pa nti robe of men's fellowship na no owura yi ebedi mu akotene pa wo Methodist asafo no nana ena eyi nkehye kakra no mo ma yenhwe Therefore, dear me to do me to Jano also follows in dance ni wabo. Chebon say anopano nana Osei Kofi Sabin Akrofromhene Otumfuo Brempon prekope
ɔde ani kyerɛ mu ɛkɔhwɛ no ofie ne akyi wɔn sɛ wie yi nso wɔba no wasa afa hɔ ɛno nti nyansapɔ sɛdeɛ ɛka yɛ no yɛsane no mbadwo ba kwan so de ma abɔ ɛtoro biara ni hɔ a ɛwɔ mu adehyeɛ sɛdeɛ si kora wɔn yɛ sonko ɛsene wɔn a wɔn mu firi adehyeɛ abusua no mu enti wakɔrɛ afei na ɔde n'ani ɛkyerɛ mu ɛwɔ agoprama yɛyɛ ɔfa kusi anaasɛ Sylvester Appiah kusi na yi no ɛkora na afei ɔfa aseɛ aba abɛtena se na nneɛma ɛtumi akɔka mede ato dwa sɛ yɛwura yi na odi akɔtene ɛwɔ mata di asafo no mu ɛno nti mmɛmɛkuo a na ɛwɔ muo na ɔdɔn paa mmɛmɛkuo yi ɔmbotan bi ne sɛ wɔn ma no ɔmo pɛ sika nkakra bɛsia na ɔmo de asɔ wɔn mu dwadie mu no na ɔmo di mu akɔtene paa eti owura a ɔfɛ kusi boae edi mu akɔtene boaboa ya mɛ nsɔrema no bi ɛnyɛ bia na yɛ sɛ ɛde sereɛ ɛne ahotɔ ɛna ɛde bɛbɛɛba wɔn mu anim yɛn nti no na wɔn mu nsiri fam ɔbɛkusi ɛyare kakra ɛnu nti no ofiri United States of America ɛne Ghana nyinaa wɔhwɛ no ho yare a sɛ nkɛ bɛyɛ akagya obɛnya ayaresa nanso Kofi antoata na wadware abamo ɛno nti ɛkɔwi akyi no nam so wo kurade a ɛnkwantumi nyinti wo defo de ne nkɛntenkrenche besi asona de hyɛ busuon wɔ Sabin kufuo mu wɔno mpoma akyi ɛde ne nsanwi no sɛ sukɔkye adaka no to no so a ɛnɛ yie ama wapagya no de ne kɔpataanye nanom asona busuon wɔn mo Sabin kufuo mu ne na Osei Kofi sɛ nka ne yɛ sika nko ɛyɛ adehyesɛm nko a ɛnka ne wɔn ne wɔwuo betumi agyina atentam ɛnso abusuan no sɛdeɛ yɛ anada bia yɛka wɔwuo kurade a ɛnkwantumi nyinti no ɛsɛ wɔn mo nsɛm agyene a wɔn ntumi anso dikotonim abosom de ɛtɔ so mmiɛnsa ɛna owura Sylvester Appiah kusi wɔda ne to hɔ mfinhyia mpemienu aduonu nan ya ɛsɛ wohwɛ mu a wotiti bi firi ma wonya mfinhyia no aduosia ɛnwɔtwe a ɛnɛyi no abusua no edi ya paa ne ho asɛm kakra nyansapɔ yɛnsa aka ɛna ɛde aba dɛm refa due ɛne amani
se chiamane ye kodi ane na nya amane die sabi ku aba yi mu ma ho na so ti se no fa ni mpo ho me ne ho me bre ye wo so ye tutu ye bia o ma kwa ma mako ye beti e de ho amane ye be board enne na sabi so ye de no fa atum pem amane akwan so wo hina kogya ne wo fa kwan afei na ye yi na ye e wo ni wiase oba ne bra obebo ye eti wo hina na ne wo fa de ya oba so sabi so asante se konkomani na ntisire so wa bra ne jankan ono onua kitwa eye nana Kofi ntwibu asi akon ye Otumfuo dampo mu ene ne mpanimfo ane na mama mpanimfo e kam ene ba ye se omumfa omani onyam emeta ono a ne ofa na ye yie achi na enyan kwan kura eti sedie efiama ne yete no eno ana de ewura ene onua kitwa ne mpanimfo enam
hai entinane sabi yewranom ana miwranom enso abode e wo se me ana me kire Brempon wadaruma sani ewunuanom Otumfuo Brempon e kasa kire wunie edikan ayewunia nana da ngoma se hene wakwa masra kase onum nyina ayewunuanom Brempon na onum sa ayewunuanom chidomfo sabia so asante se wunia ne dia oni ne da akro ana sabia so dia oni ne tia konwa kroso ona ekwa awokra wo anu ntisania aya nana tia mo apani aya nana da ngoma se hene asi wonie obi bebi sase no we ono ba no pa no ade na re chichire nsa ebeto wo ne abusua nsam ama mo ya akọ ne hyeden sede wo nua kasa kire wo ne million nine padaroma osi wo fa ye ne wo fa wo nti enwunuju a empata wa fa ho ka anso wa broni sasrada se onu mede wo fa be kono sabia so mu sre na nanom fa bi mu fom na omu twitwa bi hunu kwam na omu do nana ana wofa akoma nana no wo mpani ada ye anu anti no aya wa wunia aya nana adunko hene o mana so ti se wofa nimpon onu so bai anopamu obetra oncha ma wre chichire bia Osei millionum wadaroma unia na adunko hene se die na nyunuju a ono so afa ono ani wofa nimpon ni nkonya ehuka ansowa enye Otumfuo ta asha hene sede ono so kasa kire wo nie adama esuso na atu abusua wo ewuranom sede amane atie wunuanom omumo nsoa no mutu ayewam ono so millionum Otumfuo ta asha hene se enkecha so no aba na nso bibiti wantumi ama ama na chi amehina ba millionum odito yawem afei sabia so asante se hanumani ani de oni ndedu akro miru wadama eye wa wunia Otumfuo da mpo mu hene meka na meka akirem se eye akwo na ba akwo si piasa nana Kofi atwibu asiako obi boso asibo asiako hwan na ka kire wo nsuo ba ebo odan abu asi faako onu na gina kruma kasa so asafontom from sabia song yamanu mo ani yo sadi onu yakasa kire oni wa uni mo tuwa ne frempasia so asam de yankan pi fi se obi ani wa onim na sante se ni ansawo hoi enia eyi ani asenchina sa de kire ni enti se tuwa ne frempasia so obi anim de a ani na sadi ewunu yakuma okasa kire oni ohine dampo mu se wo fa ye ne wo fa wade nyina ye na de nyina million yensa wayama na efa broso esuso na to ya wem na sade yewura na Brempon no ekasa etre wonie hwe wakwa menwie yo eyewa unia nana krobia amoabe metire Otumfuo Brempon eye nana mpatase hene wose bibiti unim wantumi ama o nanso ni mpanimfo aduru ha o madu ha ide akwa bi so no na te se ono anaba millionum unu ya se fato abusua ya awam na enyuruju a ono de wa kan konwa ne pata nyina bom yemfa emopa no mo mfa ntutu sa na wa de nyina wa panim o eye adenya se ba panim oba panim se eto wa to no sabia so ni wura ni pon no o ma mi so ni na na afia kwatima eye na na sabia Akrofromhene ma eba ye usida bi o ma panima na nso mi ma na sonte ewa asante amane akwan so ye wura wonim de awon saide asante amane de on toto na se kwa bia so da sadia wa panima eye na de nyanse ba pani kasa kire oni ohiman se million ba ko ni fa sabia so anto ya wem na
asi usui de na to abusua na nyunuju a sabi carpet yesa hai o se wono de on petie ma me so wa fa carpet ne ho ka oyin fefe mi gina unuanom anyina da ane wa panima aye adan nyase badi kru wa unua kitwa Otumfuo dampo mu hina ne oyin fefe unuanom ane wa panima sabi mada o masia mawo nananum oba pani oyin fefe da masia nyama da sia adan Dr. Kesia was in you dear Eniano na Santise. Sir Obuami ama hinesua yehuno wonsabi. Abre krona no. Sabi so osumo hine mani de himpa. Onsu nya kwa pedi. Nekasa awale breka kra nyina ye di entia. Sabi so ope se ohun se de ohine bitia asante se hwane mpanimfo. Brempon ayewa wo mpanimfo. Nananum Sabin Akrofromhene atena nkonwa. Onum ma mennom nananum ma mpanimfo a onum aba ayewa nim samo wa na waye ni nyina. Ma mpanimfo yi onum ba ye nche. Nanso Sabin so asante se konkomani nantesere so wa bra na eja nkane ho. Enti wo mpanimfo
Ejina wani mu yi ni yasra si bibi akyerɛ wo yi. Ye gya ye maame no mo he. Onum ka ye ho. Sɛdeɛ wo mpanifo ɛsrɛ afa wakyea so amana to wɔ nie. Anya anko na mom aya wa maame nana afia kwatema nana sabia krofrom ahema yampanifo ne de ani nana prekope ane nana hema etowa na ato na ahema ato onu so ana aka wo ni wura sɛ de yampanifo sra se wo ne o maame nie million tunum nana no sabia krofrom atran konwa ani onumu maame nom eye mampanifo aba ese waya manaboro so wa masabia krofrom aya soronko na sabie buru usenia wayo anya nia usia na woye nia waye na usie yeni mo hina yesom no onum se hwe enne ye Wofa na ye eye na ye mu ade ebetechena eye ni sikasa enti million dunum no eso ho a ompani force da bi ensuo enaka edumienu ye beka se Yesu asuafo na Yesu asuafo mo firi ade osum mienu oso ni so na beka edumienu ompani force kyere adomo e ba ba wo ni umame amaya nom Wofa ene na ahima nuaba ana ni nuaba ma esikasa no ensuo yi die na yemfansom onum na senia wa wompanimfo ane wo ma mpanimfo aba esre na yasewuni wakoa bi ukura mesama besomo wadama wakoa megina wanemu ada wompanimfo ane o ma mpanimfo o ma ba ase nananom ma mpanimfo nana sabia Akrofromhene enyina yewura one ne maame nana sabia Akrofromhene me kyira na me kyira nana afia kwa atema onum damasi buru damasi adan
Abati abusia na kyese eno no sansem kro ya ena na wokani Messi Appiah Kusi ono nso edi bitudwa wagya kunu ho wagya nua ho wagya namfo ho a enne yie no Sabin na brabo mu yonko enna agya one ne besere no ena akona ayare hosem enso so onim se daachi bi no ya me ya adoma o mesa akwa akudi ahye bi mu a wode baabae e de amane ko se ona yie no wo so twedi ampo nyankopɔ se omfa ne sie yie emfa ema Nyansapo ensem kro ya ena emanom afei namfonom asori asofo a wonom ebaaye afei ne nananom ena afei ayonkofo a wonom ebaaye nyina wonom eka na womode ama no ewo honom eno nti no ye gina so na Nyansapo ye de esi oba abrabo pa sebie kronto wu achimpo no ye kai sanse onya obi ti say Reverend Kojo Boatin, a minister of the Methodist Church Victory Society I no agboburushi a free ya no hotsom wo no obeta de chi ewo Nyansapo si ni subscribe share na like afọ adwen chefa to sema e mamu nyina mo en hwe me din ene ebuso apanyi wusu etuo
yɛtwe ne mu nyame nai ebu afa so enye de yɛtwe ne mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se Kofi ndro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya